oho ye me da twedi amponse se waje me so na me bɔ mpae se ɔno ankasa ɔde nhira afiri soro ɛde ba asase so no ɔde nhira be hyira wo na abrabɔ ayekra behwe akodasa nyina so wɔgye so sɛn amen ɛnɛ so aya Adom TV na ogu so hwɛ Nkuranhyɛ dwumadie ade ba ko onyame de ma yɛn a ɛyɛ ne suban wɔn sɛ Bible no ka kyerɛ sɛ na onyame ka kyerɛ ne ho sɛ moma yɛ mo nipa sɛ Nyankopɔn kasa yɛ mo nipa sɛ ɛsɛ so na ɔbɔ bɛma na ɔbɔ asɛ ɛsɛ so onyame kasa nti nipa onyame ma ɔkasa. One of the attributes of God is the power of speaking, and you can only speak when you think and reason. You can only speak when you have a perspective. Yen kasa enye kasa hunu keke. Enye kasa fi. Enye kasa ya beguro. Enye kasa sebe bonwa apro. Onyame kasa okaye no de bo nioma. Okasa de yo nioma. Ese wo ye nipa a wo ye Nyankopɔn sudi a. Ese wo sua kasa a ehye nkuran. Kasa epagya nipa wate ahwe. Kasa ehwam. Kasa eduadua papa ewa abrabom. Eno ena ese wo sua. Kasa eho hia. You must communicate ideas. You must be able to communicate your feelings. You must be able to communicate opinions and viewpoints that will let others grow. Yani e kasa keke. Isa se yen tonti. Me kasa esombo ma me papa. Me beka me bisa mo say ade am beka no kure. Is my speech truthful? Ade am beka ebe bo obi. Is my speech going to be helpful? Ade am beka ebe show bin crying. Is my speech going to inspire others? Ade am beka ebe kura obi. Is my speech going to nurture somebody? Ade am beka enyansa. Is my speech going to be filled with wisdom, knowledge, and understanding as I make kasa? In kasa kwa. Se ye nyina hu se kasa sombo, ni e kasa no kuremu, ye kasa ne ebe kura nipa, ebe boa nipa, empo aye ne esefata. Ya bra ba beto no, ya na hwe TV radio so won ya wo se wo ye de won ye de politician. Won kasa na me ra ho. Politician pa kasa. Na wo ye de o ma hye won sasa yo man. Na o kasa afi, ebe de na o ma na yiye. Wona wodi o manim o kasa a kire o ma na bebia okọ asofo no so bi entron kasa empanifo da dwuma mu na ye twa on ye hye won ase anom you are stupid boy you don't know aden ye kasa e wo mamu ha ema ye tete pansam ye ho onyame ma ye the power of speech to use to grow, to reason, to create a perspective, to create ideas, to speak about emotions that will grow others. The ability to express yourselves must be done in more respectful ways. We okunu wa sara na pay. And we kasa no manu we rekasa. O so yo yire. O tade e okurum. We receptionist. Obi ba won chenhwe na wa sebre wa no. Ah o he ni pakwa wa kasa kire no. O so ahon nyefe. The say wotimi de sedie. Ne kasapa. Say the press latte no. O fe wo sin nyinara. Na o kasa. Said that me and Thomas was share production on way. Was in ni ye be program no from. O kasa say Kenya obi. I say Penya obi. I say o kasa eye duhwa e obi adwene poso. Enya kasa na ye kasa ga. Ye to kasa te say ye toilet say ka be say kasa boarding. O so light ba kwa ho ne bo. Obu nsu a ne boarding. I say wuntua kasa kenti no. Kasa enso bad ade ne boarding a esombo nipa bra bomu eye o kasa. Words are powerful. And words are priceless. Let's use them as they are. Don't just let's use words as a common commodity. Kasa ni Nyankopɔn de bo wiase. Na nyame bo se ni suban nti o ma kasa. O be kasa bi hu mpre no. Na bisa won se dem be kan aso truthful no kore. Truth ti. Dem be kan aso helpful e be bo obi h. As the American, a show being crying, inspiration. The American will it nurture others. A better crowd will be. And the American is it knowledgeable? As so a Nkuranhyensem. THINK, think. Truthful, helpful, inspirational, nurture, and knowledge. The General Casa now Casa, and your Casa, I'll drink one walker. Penny more would tear me.
kakasa nkwara besua anyini sempanimpa abrante na baba wotie mie ja se wotie nyumfo no a kra kasa na no kra ka ho bi ennyoma wote achi a wo hwe no na kenya wo kasa pe nyoma obehwe a ehyenkuran pe nyoma obehwe nyansa wom pe ade abesua de nkuranhye bebo adwen proso na kasa ede na abra bo nyina so ene kasa woka wo so ara ya bro mi huna manio na me de wo me hiamu me de me nye yeda kasa woka no ebebe mu ama ni mo baby osini kunu de oya jata ukunu be jata da bia na me ni be me osini yire baifo da bia yire be baifo kasa be ka no ebemu se atecha pansam kura se den a wo kasa betimi ahye nkran amo asakra mu me are good, I'm better, I can make it work better, I can make it happen. Metimi ayo, I'm the best guy, I'm the most intelligent person. Mo nyansa, all things are going to work for me because I believe so. For God has given me the power to be healthy and to be prosperous. Onyama ma me tumi se menya ade nyina so tire. Na me nka kire da. Ma bra bo be wie payo. Me ni ye be suban padi. Meka kasapa. Na me di nyoma pachi. Me kasa e na che me bia meko. Your words direct your actions. Kasa o kan otimo no determines your destinations. Kasa be na woka. Onyame ma otumidie a wa kasa mu. Enti ya na ahwe kasa yi why? Ene da no ani chiro bi na kasa pa kire nsem le ya. Me kasa ho ofe. Me kasa wodimu. Me kasa wo your mama. Me kasa wo ye yedi ewura na ewura ewura. Me kasa wo sombo mama ni ewurade. Me kasa ade nyina be wie pa ma wo. Kasa me ka ne se wo sombo mama ni ewurade. Aha na meja wo. Wo sosu akasa pa na ka. Na ma kasa anhye nkran. Na ma kasa anya nokure. Na kasa emmo brapa. Na mfa nyansa nante. Osomfo Apostle Dr. Detective and I'm a tram yomo amedi ho chiame. Mama me na Thomas and a Priscilla and a Jerry Rebecca bedu ase. Na me na me cameraman sound for ase. Na me na obi o wa Adom TV a obo ayedwumadi ba ofie mu. Badwam di medie na okoso still. Wono nyame entina.